eda ye besie ni bewie abusua betena ase bu akonta no bebu ho akonta se wo pese wo san wachi na begu awade na agi se wo kofa obi ba because ensana aba be create some bond be between the two families Brimpon Royal Kente Palace and Services and American for the amount. Canina near Brenny at Tim Pentenkwa. Obia wobedi hine. Obia walk ye wabrimpon be or quabrimpon ye. Cha chao, Kente papebi, Edunasa, Edwinsi Juniso, any a good year and Pemplaniema. Toma would draw, a winnable dombo, Bagia Yadija warrior. Don't know a bona saw them more. And I don't care for Womudi War Monsa, wine papebi. And chancing in Kunya, Yako high near the Equia Yafro, and I see a wedding. Or him I will found who are warrior dano, among why ye fe, and who see Nina, where you are here, yes, or Baba Waroba, your befoul, yes, you, I'm one found setting, now the acco, and until 20 rebebia, a year na woko, nana dress it, si form, no jum, near Musa Wahine, and Wobey, or him not yes for my warbedia. And a Wabrimpong, Royal Kente Palace and Services. Yawa Santa say, runabout war. And no American formal. A Santa Magia Bosso, Ghana Jaboso. Baby, I will be a Miss Row, number on the good screen, no, fa, Nenny Ninkita. Abushan for Nyansa TV Sunye, a Cassian Sapa, no Ajimeso, see a son of Bajumba Quaso. And as remember Quaba, so any media share, and when you support TV, so say they be a yen or yet not say a dincomo, they say na a fata, na a dika. They all say you huno. Comment section, because say, oh dear, tis some I will be siren, or say, young one daje, you can be an a divina baby, and yet not say near Dimun common, in a boom, a senior dear Amanabua Yenina. So subscribe to your channel now, or Daroma. Subscribe before mammy. Subscribe before mammy, dodo. In shake Wadaroma. Subscribe before mammy. Like a shame will be here as well. Enya be and Shedanyami, or between Bossy Shidao Pa. And now see a scene, dear Shebio. Now him a cheer. Kente in the dear Dania Dani. Kente one call Casa Mia Mini, but me Casama on one Casano one. Call no Becassa, Kente nefe and Casa. You were a wabrim pon royal Kente Palace. And Yasam Ketokra. Kente be a open assassin, Subiano. And I him I saw there say, well, phone some there. Phone number and I send this me pewebi. It's not already net channel. Pewe and our pedding. And I him I will have see a man or aquaba. Then come wa or horning nano. Yemfa and shaso. And I am a daroma, aquaba. Yeah, now ye. I don't know. Sometimes I am beside so who you put. They be a who offended so. In Yanko Point, say no, said so. I have a fair. Oh, what brim Royal Kente Palace. And I mean, him say it, and I would down my Udin de Wabama me. Or Nana. Ah, may a function bra, and so him. See, made Nana a queer, a free or wabbing. Or wabbing when I am a dead door. Ah, or wabbing for one part. Oh, hey. Nancy biname ohana obi abase. Nana shop yi software ho ahwa ni na yere ne dia na. Minim say bia sofo no na abie na. Ode atu. Ode ma na yere ana. Wa afom kwan. Edi na ono woto ye no odi ase. Winim die obi ya ni din ba ye sebia se ajekum din fata na fata na kono enti die na wote ya wo kwoto wo ahina sa kwoto wo abrem tam no so ye me ma bie me shop na nana madaroma ehye manumunyam de matna dwa no yes wo no na bie because ode na yiri ato wo abrem can you imagine anyway, yen komo no bi so nya daje si mpampan do kana fo so pe ho asem pam be bisa me say so for na bie de me atna no ana ante hene na na guys wa fom kwan brate na wo hase ne ye pa hefa ne wo ye was Santas runabout no so ho pe se wani hwe so fulaya goyo filling station ho a won sabinkum okay eho e na ye wo wo de obi sabe be ye fill gas no junction no so wa
bi so bi aso pa me say owo abrempon royal kente o say na hima shop no kente shop ya fa pa na ka ho kente papa pa shop no aha ye kente ahimfi akasa na ya ye ne say ha wura ha last stop o program na person ye na efichi ho kachi wura ha na o de kona koda asa besiesie no se wo ya yefro eye customary marriage no besiesie afei nso se wo niema ye rap niema ma sa rap no eno nso ye hihye me hihye no do so mo say yes me si me go ye adwuma bi ma obi na niema a wo de baaye no afei me hihye wie wo baaye wo se niema wo se nya niema me se wie mu he afei na ne ho wo so ye na etimi ye adwuma afei na obi sa wo niema foforo sa wo ti ase ye ya masada na aye krabehwa ma da na aye sronko epesi eti wani eno nti ye ho amamre kwaso ye na nanu ma ye ti ase se nye niema doso na wo de ekọ ne ye na emom niema egum a wo de ekọ no sa wo ti ase niema na ya hihye na ade na egum na ade ekọ no eno na kire how valuable la ade no yeti no de okumi friend say papa ba ma hwesa say ade so wo hwe eye da mi komi oje aware friend say oje aware na me say wonam bi so friend oje aware me dia maka ma asem oje aware ai fe papa na nanom ye de fire ho o ba nso ware ubetimi e de atu kom eno nti ye kana sa chiaware ana nse ene yaseme na eso yebedi won koma hia pa sa ho pa o I see chiaware nti se me fa me ho sei ene se me ko ekogina mu kwachi bi aware ti me ko e na me fra entimen wa hu se nananom ye de enye da bia na yekenti to brebi wo ha na de ntuma pa na me delays aguso ti za wo hwe me ntuma e form no eno eni beat ne pepe ti aye oje aware chiaware ampa wonderful so obi pe bi obenya bi ana wo na wo pe bi a me ya ma do oje aware ne nu so wo hwe awe e da mi ko me no nko ene ye content gudie da no ska ko nse de ntimi nya bibia bra be sense ka no kore nse bibia iska no kore atiase oje aware chiaware mi wie na me so me geme dia akọ ni apo wo me ka cho se e da no ndru ho da na be ye de na ita me ka se ni yonkom ahia nne no ada ma awade ya akwaji ye ho komo ne yebedie se kasa awade aka mu na se asante amamre mu kasa awade a ene di ade awade eye me ka se enka bomu bia jedi kan se okọ Bible mu a se be ma be jane na nne ja na odene ho abeka ne here ho na o abaye ho namba on ba nu no ebe ye ba na se wo hwe se de hworo na kana na che se entiasie mu bibia mu mo badwen abom ba ko mu be bibia ba eno na Bible femu no kana sa awade ubaye na nanom enso di mu a ye ya wade no na twiro no ye pede na enso ba bi sakakra okay ni nyina ne se ye ya ha no nso no ye kana se nipa mienu o madwen mu da ho na yes adwen ne da ho na unim se ha ye de mi koi we na me koye nti na me ka ne se wo madwen mu da ho unim se ba bia wo ko na we nti na wo ko sa nipa mienu a omo e de adwen kro aka se ye betena se ye abusua e na ahihye se mu mienu mu nkotena nipa mienu na agi atum si ye betena se ye yen ankasa e ne nam e ne ye hia e ne ye se ye pese ye tena ne ye boye bra eno no e ya awade nti eye awade na na ya simu no ye nyina ya adwen ba nti sen honam mienu beka bo
aya adwen cross abrabo na de bia ye bo akobio ne fi na koye mienu ne ye bo enye ohye so enye ohye asantemam ha de sa na e kam enye ohye etobre bi wo ho no a obi timi hye ana ba bi wo ha ye hye obi e ma ne wade me de me no kwasam ne se me ntimi nka obi fi asem nanso asantemam ha de ya wade enye nkwasom eye de se me maame ne me papa akopa aba se me amakohwehwe aba ni nyina mu no yatena se ya atum se mu mienu betimi akobọ mu bra na yenso ye de adwen kro e kwa akoto aya bra boso eno ni awade nana mo enu nkyeremu nana na se e ba ye o ma yete asesa awade o mu awodo nsia me student me tro to ho pa o ma ye hu se ye wo siwa ye wo mpena ye wo kuna ye wo ayefro no ye wo ayite e na awowa ayete e na awowa na nyina akowi awade ba ako no ana se nsisan ye wo mu ni nyina mu ane se ye wie ne hihye ni nyina e ya awade kosi wi awade no a ne kwan a e fa so no enti na bia woni din na ni nyina sa kwan ni nyina ye fa so wie a na aba besi awade ni dimu woni nyina mu sa hihye ni nyina akoso awie no afi na aba ya awade enu nti na unse last week na obisa me say anyeye bia na ye de na eye asiwa no esa timi be ya awade unse kwan a ofa so no ayese me konkran ha obi be fa wiem obi be fa efom ha kwan a be fa so de enya problem obi na hia ne say meet na ye kwa onkran no e da no be wura ho ye duru asa je ya awade sa ni nsia ni nyina ya awade na ade ba ako eye say ma me nche o secret bi na kire me awade pa na ye ka etobre bi wo ho no ma ho bibi timi si na awade no ekwan a ye fa so gya awade na asesa bibi timi si na kwan ye fa so gya awade kwan ye fa so gya awade no na asesa na o ka say mo na o ka say bibi timi si na ware ne gye no asesa odaroma bibi be ni timi si sa no kwasem ne se wo hwe ye amamre kwan so na aware no gye ne pa gina maame e na papa so ti se o ko ware a ya na ye hwe se maame ne papa mom e be wo ho ti o ma ya o mo ya afefe de bebre no bibi si etibi ga se ne maame ana ne papa maame no kwa de sometimes ya na ye nhye da misa o maame ni ho a yetimi gi aware but papa ene ye gi aware wo ne nsem it is all of funny pa foforo e ma ne ba yetimi ka se aware na ntimi nkoso agi se papa no one wo ba so what ase enti aware ne gye na nkasa ne gina na ne agya so na hwe etobre bi wo ho no ma situation bi timi ba ebi ye sabi sikasem na aware no kwan a ye fa aso ye no na asesa kakra ene se sabi misikasem ofom ye mfa ne se obaye kura bi kwa me ne na wo ha obi wo kwa wone ne wo ye but sikasem nti ana bibisa na eye be oba ne maame ene ne papa hu ne se abranti sabi ne hu ni asem abranti wo bright future da chi bi obo ne hu modern ni ma betimi ayeye me ba akosua me ba kua ebi anipa asumasi se de ositie no sa wo ka no ho a mo betimi abobra na kwa animu obrefo oyese obuade eni ma bebre na ye de hwe sa nipa no so oni sika mpa eye agya ne enatimi pene so ema oba na ebi anse nebusuani ya na aware an kasete sa obo se bi asewa
ebi abusuani ba akopa bi kura na di akire kosi ani empese ye beji ye home na tena ne ye kitwe bi ebi ane papa but ya na santimemu ha pa no papa no na tedi akire koso ba ya santi amamremu a papa ene kopayire ma ne babema enti se eba sa situation na papa no otimi di akire no maba ono no ba se me na mbeji aware na ma me ba asomasi ti wo behu se ma me ne papa no anyway papa no na o maka abu na ya ye no wade kama eno wo ba wode akane no wo behu se bia na yi ensan abensan sabre no na snap ni ho safuo ha ne buomu ade kakra na odi aka ho odi aba tina me ka cha osa wade ne nye de ye hihye no do so no na ya wade na emum unity na ebe abusuani mienu no eno ne awade no nti wo behu se na o ma pene so sa wade no ya wade situation bi nti eni ya mo ne dawuro afa wo behu se nansa na abaya no wote be mani fie wo nwa nso ye wakoye ne ho ade o ye ne daben eni ya nte so wakoye ne ho ade enya wasam wo a wote nchen enya wasam ai me kene me dem yukran ke sa ye sa nyama nsan ke be boy yo abrafo o chi a wo moye sa sabroni wo hia no pa enenya wase yenko aso dem wo se oba no na kra omu kra de omu ni amamrenti wo wo se na danfo ba ko mienu gina kire no makọ no ma sofo ahira so ho na because abroche asofo no omu ye 24 hours ayi omu wa so dem ho no ma omu twen wa mu aba broni no no na adwuma onso ye no no oti ase nti uduru ho a no ye hira so ama ho na eja wa na akọ be mu aware nti se de ye no no omu nso obi a omu ye ne sa na ye ha no nso no etobre bi wo ho ahwe obi wo ho a na yare enti de di kan ontimi enko baabi kura ye ware no ana baabi a mahehye se mo be ye no no abusuani timi gitum se ne yare enti ebi a se eno no kura no sometimes obi wo ho a mabi na yetubofo ama na ba yetimi be ye ne ho ade e ma no eno so ya wade de ye kanyina yesese ma me ne papa no eso nsanu mu seki with the reason say ade we awade me ba kwasuanti na ade ehiansa akwhye nipa asomasi de ade we ya ba yenye wujitu tisa akwhye aka se papa nsa na omode aba no gia asanwa no tisa akwhye aka se da bi unsa Bible mu no Bible ne ka se kotua aboade hwe aboade oba asantemam ha fansa kofie tinsa akane no na yekoye oba ho ade a ensa na chi no ebi a itebna kakra bi na eka ho na ye de saade no sasika no ato enchene unsa ne yete family houses di mukase ho no ejade no soro ye de rubber bi asi ho ana se kukuo bi si ho a enchine gum ti sasika no ne de akoto nchene ne de abegum ti fie ho no wo bia di ane anu bi na obesa e de gum wo ye dance ni wasabi nkwan ro ye dance ni sanity wan sabi ama me de be ye aduane amodi tu ye dance ni eno ni awade afei hwe obi dawu paso obi timi ka se nipa asomasi bia mene natna ache bia bibi nti mentimi anye nanso sa abrewe me pese me ware no ti so oba no odowa onu nso timi pene so emma ye bafie ebeye ebi kakra ni gidigidi edensa na eba me say awade ni gina sa two families no unity okay enhia ni pardon bebre
saa de no omoye wa abrochi na abrofo no ye ne ye obi wo hadeda na ye no ye hwehwe animu ni adenti fiatra maame aye te se ye ni bi ye wo bi ohu se said ye de no na akwakoye se ebi mu hu no se eye hia ana ya ahokyere nti ne ye ne sa nanso na ye se obi wo ho a wo mpedede obi wo ho a wetimi ka se me de me mpedede me panifie de boko o pene sa ye be ya ama ena obi wo nso ebi o yare paso na sabi me ne obe ya tena che bibi nti ena me ntimi nti so oba na ti ase se ebi ababia wo dai okura obetimi afirimu na me dogo na me mpese se bi wo be wuo ana wo be firimu no na wunye obi ma ne nye kuna ma wo so oba na ti ase nko ade a wetimi makwan emma mukohu na busua ni aye ne ho ade saa na abrofo no nso de no obi da sick bed na o hye oba bi kawa me say de ye wo no enu bi abrofo nso wo bi but wonim ye hu abrofo ne de ne say no ya janiu ye de ne say bi eye nkurasesam ye hu ni say de ne yo ahokyere ohia but entisa nje de ne ntu enu na ya na ye me ya because ukodu abrochi na sa okofa nipa miensa begina ho de ye ofe cause kwasi broni na gina ho na mo wo bedru me fie na se me o maame no papa kura tro na ka ho asem so mo nye ne de ye bedru Ghana ha de a ye pani dede adwa ye bi nti o se me so me ye bi sa na tie atiase enti awade no eye sa abusua ni mienu ne nka bom na ni nyina gina ena ene eja ena ebio obitimi duru ba bi hwe me nana ba me nana ba me free mu no wa anware no oto ti de ekwaye se papa panyini bi na otaba ye fie na oni me nana ne be ye free ya papa no so ne yiri wu ye no no so anware bio na mo wo be wu no stress akoso ya se mi free mu a minim de minim mienu de obedi ka wu ba se mi wu a eya hwe ne ye kuna mame o kan sa asem no uze busan ye nyina de ya asresam ne yese twetwetwe ne ya gro papa no ho like de ne edi agro na yese ya kokko pem na like those kind of ni jira na papa ne free mu to free mu no ye de ye nyina ko so ya papa why abeye part of the family obey family ne friend to obey part of the family but when you bibi edu baby no ye be ye no na ye kwata there be papa na some o kan ye no papa na hu se bedu no oni yira hu se ase nanim begu ase enti me ka ho bi me maame mo mom say mama asem se ya papa so mesika na ada na monye nya hwe na ada sem na woni kunu enti ye nkote nanim na me ka asem bi nchiro woni mi say na me nko mabusua no nchen da se me papa wo de me nante ha me papa na o child training college nti o de ye free ha kwa ti me ba Kumasi ha no me betena Kumasi ha na me nko bio no na me nhye dan ko family ni nchen ti me bedu Kumasi ha na fi na sa issue ni si na ye ekọ ayie me ko abaya asem akọ me ko kwa me late ma hye matade bi na dem come baby ti me duru ona ayie na tu obi a me kom me na ayie ko ye ayie na tu ye fiti ye no say ye ko efie ba bi o mo koso ye fiti ye meti so bi ka mi na broni be ni hwa na ebe na me ni me nua panyin nso nenam e na meti se me na ba ne ka se anya waawo nana there is a ma ti mi duru ha na o se tena me nchen enko ba bia wo ma na konwa mame na on tena me nchen me na broni ti wo kan sa asem le papa yi me na nso no ho ofe pa wo ye kokokokokoko we be ma de me ka wo ye be ma wo ye kokokokoko wo hu na ti wo san no se we dia wo se me
de me penny bia me catch us no ne ohima amedie enti etoda ya na ye kase saman bi kasa yentum wo asantema won se enam papa na yiye so na me call ho na abusua no hu me na na yesi me hema nice senya papa na yi a ke bia nka ma ankohwa ma o ma hume kan bia wona mo baby ye wade sa woti ase ase enti sometimes no ya na abusua no yenya yetase yetimi consider na ma so onipa asomasi wo betimi aye ne yere because of reason binti tisam ka to sa awade no enye de ye ni hyiren no ene kira awade ya fanu ni ntiase bi ntiase no ene ya awade afei na me ka asem bi se obu ho a osima ware baako menya problem ebi amaware mienu problem ti se me ware bio a me pese meje me home na simeka situation binti na wa me ya no kode yo no ani ntiase mu a ono ade openo no de wo peno no se ensi kwan se papa ne beje sa wade no papa ne maame ne ensi kwan ena sa be makro no nso a oba no so odowa obeti ase oba akro no nso obe ware sa ware nso dowa obeti ase enti eyeye mienu ne yeti ase obi kwa etimi ko ware ne nua ante ni nua ane cause nua wo fa ware aware nhihye bia ni ho nua ka ho ane se me ko ware me nua se me ko na ti se me je me ho me na ade a me hia kitafo oti ase me se asante awade no eye ye mienu no enti se me ko hia so ma sisesi yi na me do no metimi de ne kofie sesi na okuta nsa snap mienu sa na me pe na me papa ka se ebi abrante me hu no me ne hu ni asem me peso me ni je no ho meti ase empremprem na snap mienu o se ba akwa ekuta abrante no wodi sika to so se me ba esumasi wo ba no me pese mbeye ne ho ade me papa pa so je ne ho me na obetimi aka se ebi akọ na da foforo waba na se me kofra abusuafo aye den aba se me papa pese eye cool like me bayi said you penny meti ase aya mana me papa betimi asom eno ni awade no mati ase ade enti a ema enne ya na ye hie nipa dom eba no ebi ye se ya na esusu se bia na nipa na ware baby ana se bibi asi ana nipa no problem bi bibi ti se obi wo hokra wonwo enti adansefo na ye hia wo mo na bi no na nso hwe sa adansefo na mo ba obi ni ho beboa bia meboa ohun so obi koja na ira mo afre obi se wo ye ware no wo na wudi adanse besin koja me am na koja ma ko gua ware da dabi enti sa nkrofo na ye yi wo mo wa ware mu no se mu media mu megina mu ma ware no fa so wo so ne se eska se ye kwa de kwa dem na ka hot ma se ati ase wo hu se papa bia begina ho se ye kan say adamfo bia na wo fa bia begina ho se me na me di asomasi achi ana me na me gina mu se problem ba mo frɛ me e ma problem ba se me kogwa ala ma wodi achi ko bi da bi anye wankobi ho na no obeka asa nsem reke o problem kwa do so afre na da ko betia mo so ntimi ware amunyai e de ayi woyi ni wafrim just say aware eye between you two mumienu wo mu a ye yi wo mu nyina ya ceremony ayi keke eye yi keke hwan na say okwa awade na be ma ne mo na konhoma na wo fresh a nipa 4 no we fie we mutu a wo mo bo na konhoma
Obi obaka zo ni bi ono ko so ni di. Ma me hwe enti se wo ware wa ware ahweso ware. Nya suma si die ni bi. Enya se ena we ya me dance he ma me obebro. Wotimase obebro. Na hwe sa wade na ye wade no. Obi se me pese me ja ware no. Se me ja wade no. De wa bra ye no. O se jai. O se me pese me jai. Ohun se wo ko no kode no. Sa o pese ujai a wo be ko no sa kode no. Wetime ja ne kode so. Wetime asa ja ne sa. Obi ante. Nanso wo hwe. Eno wo kodu fie ho a betime akase ye nyi o. Eye kode ni tine ye nje no. Aha. Oti dem che na se. Se waba. Ena ekode ja me mpedede. Mpese ebebom dede. Enti no e ba cho o de jinsen. Ena boko ye je. Ti da problem beba no. Se wo ba na o ka so obegu awade na ne de e be ka cho so kofo abusuafo bra. Wo be ma no. Ho de be suma wo. Na ho de asamu maaye. Asamu ba na abehunu. Ye mebe ya ware ne kode ne de maje. Ma ware. Na mebe ja de awu nya. Me se wo fa de abokwa wo tua ka kese. Asama wa ho no. Then bokwa no so nye. Adabi asem be ho akire de se de nyo. Enti sa wo kọ no bokwa ho. Ese se wo try say. Wo betimi so bi e bebem. Wo be gina bibia mu kwesi awiye. Kwesi awiye. Koso dokro na wo de kọ no bokwa no ma sa do no ntimas. Manensesa. Ne mo masesa na sa wo ba say. Asem se ni se ye betimi nipa a wo gire wo betimi oh nya abotem ne be kasa. Nya abotem ne be kasa. Ti ye hwe na hwe a esekofo abusuafo bla. Ti ho na akofa papa aba. Kofa maami aba. Wo fa bebe bi ni abetena se nya bonkuro ye se aware egu nkuro. Na ha se waka wo fa. Ane na aware giem no anka wo fa. Na ofa bia nka. Na ofa nka ho. Nti aware giem no fa nimu titi. Enti na me ka akira wo se. Awade na he wade no eye na ne agya asam maaya. Asemba ne hu ofa. Sa de tie. Na de wo kye ye nyina hwefo ayehweye aye ti aye sua de. Ye hu se de wo kan nyina efie de ye ma court asem so. Ye fie de nko a ye hia dansini bia de hia ye wagya ne wonna. Me so megya ne menna na yate ye ho ase. Nti ase ne very necessary. Yate ye ho ase na magye tirensa no. Na ase buamu ade kakra. Na magye na ase ye fie de ne. Akonta se kan ma ha. Ma me nkyerɛ wo. Akonta se kan. Akonta so be se kan. Nti na me kyerɛ wo. Say situation bi nti aware ne process ni timi sesa. Nti sesa ye ne de. Sesa ye ne de. Ma bebre so tete. Akonta se kan ye beje but o papa. Ene o maami na beje ne ye de ama wo. Okay, Matias. Ye de be ma ya be ya asomasi ho ade o. Tu di ne je. Akra bi. Ne de ama. So be so mu bia, nya ni bre so. Hwe etobre bi wo ho no ho. Obi wo ha wanyini na ni afi. Ni afi. Ti opeso o ware. Eno no ye moni dede. Dudu na nyende enne no a fefe de na doso. TikTok asi so Facebook asi so YouTube. Sa na tie na nka panyini kura de. Ko wade anka moni dede boko. Eno panyini ye ka bi ane maame nti ase. Ebi ane papa nti ase. Enti se basa ono no otimi peni pa o trust no. Rogini die. E basa abusuan mu obetimi akwa abusuan mu afa wo bia wo pe. Edine. Matias. Ebetimi aye ne nua. Ebetimi aye sometimes kwa no say ya na ye akanfo ana asantefo no ye taa wo ye maame no mafa. Tu behu se no akofa ne wo fampo. No fa. E de edine chi. Wanyini mutimi di eche ni bi no no. Sa ne tie. Ti se nipa ni nyini duru ba bia nya afe na ye ko bisa nsa afe ne ye ko hwehwe we ye ko hwehwe papa because ne papa kwa antias. Nti wo bia obetimi ba begira ho bia. Oye dansini. Matias. Na ade ba ko ne se efia wade no ye hia adanse bia nchen ensa na wo de ba. Ensa no ne adanse die no. Eno ne adanse no. Nana enei ye wiase ye we. Obetimi ko na okofa namfo edi na chi se mun koja me ne me koja awade. Sa awade na asamba ho a eno so e. He ma me nkyerɛ ade bi kakra.
situation bia na kire de nipa ne beye. Okay. Ye nhwe bibi. Edi enti na okofa anamfo. Ye kan bia na busua ampene so. So be ware sa nipa no. Na awade abusua ampene so yekọ. Mesi yini de obedi o na kire ase. Eno aroro. Eno aroro nana. Enti woni eye family ni mienu ne ye bekan ho abom. Ti abusua ba ko ntia ase a. Media, I will advise you to stop. Okay. Okay. And I say, obe try so obetimi a convince omo. Obia we di enti a o kase mempene so. No be kasa nkaka. But e to brebi wo ho no ma obi personal ayi bi hwe ma me nhira wade bi. Issue bi ba manim. Na lady no complain na ne say. Meni ni pass mesi atna. Enna me sister ebe ware no. Nti omple. Sa asem no so de ba fia. Ejina woni pa na wo de asem na eba so. Si ebetu agu. Ana se. Asem no ye be ma ye adu. Ye ken ebi a wo ntena fa. Na kuro ye wo mu eye kuro ketwa. Betimi aka so se meme wo mu na ebetimi akan. Meme wo mu nsu wo ne father. Chai. Tu wunti unua no wonware. To no nim se unua no. Me dia me no ka atma se. Onimu pa. Eya da ne anware. So oni ni pan san usuban. Thank you. Usuban. Enti sa situation we no. Sabi ebetimi aye eyi kakra. But what the mention as oh say who say buy and oh ni pass me see den hu asa wonye memasem ni pass me so na time we there so na time na so be wan na wa anware no e ho na busu hu se be ma kono kra wo na oni suban so bu mani mienu nya kwase a tie ba sa busu ane de na be si ho ye mpene ma anware into what the first call ware ni pa na ye be na ma like obi a medu wachi ye ndi wachi ye mfo aso sa situation e de no kwasem ya na ehu pa o nka me say be ma odi we ya wo enyi mo jafra na akwanya problem untimi meka ti nyame anya wadom na se sa be ma no wu a ye de wonya wu de ye bedi wachi e ho de emfa ho a ye de ya mamra ne de ento no ntwene na mo wu konya asem a ne ye beka cha wo se wo nko a na wo koye wo nko di a wo nko yo so what you say but say ekoba say be makure sabi wo krom ha meme nyina sabi am sabi nya south ase ha wunti unua no nware be wale wunti wadanfo no wonware be wale wunti mi ko fa fi bi mfra bonten ba fi hol ko na no obeko dokore enti etimi basa say abusuan ka say ye mpene but ubekom na bia obi ni obi o issue se bia entokwa bi asibi pen ebibi se asipen se maamefo ni mienu bia omoma ba wabrem omoko ntokwa se bi ayaka bi tiempene enti yampene eno de abusuan ni timi tugu ehun nya but ebu ho a wotimi somwa ma abusuan ni nyina beta na chi se wo maame ne no wo issue eno sa no we enya sa mu ntokwa no wo ba no wonim ho hwe sa wo ase enti obetimi san ho aiden akoware atiase enti eye situation kro ena kire se wo betimi akọ anase onko na hima ye beja wade ma me pese me wale ni person mesi be de na ebe fie me nwia bi asore me se wa bi asore awale we de mempene so ebetima aye ono asemati nchen aye awale aye mfa ha obi ama se anase waka so mpene so ese nya abotrete de ntia ompene so ansa esa wutie de ntia ntimi mboni ntungu sa esa wutie esa anse aka na ye kware a ni ye investigation background ayina ehwem reason tiase we kasa no ese se ye kotie adekodie ntiase we kasa because ebetimi aba say nsaya de ofie ho
ebi a yare boni wo fie ho me kan yare boni a edam adwin sabi yare masa sabi fie bi wo kora na sabi wo mu nuru ba bi na enifra bisu nyini nche ebi nyini nche enti saa ne ma no mpanyimfo a wo fie ho no omu nanim enti se wo kase wo mpena ye frɛ nipa no ede na wonim ye wo obi wo ho no ma saa ni efie we mufo omu de omu nware o wono ba wo onware efie we mufo eye eyi a ewo ho abeda ho wono wudu obejaawo efie we mufo wono wo a onhwew efie we mufo wo ware wa ntoma kra onto bi ma wumfra saa efie we mufo mo buma ye makohoma Sauti ase saa nyama ni nyina no se ye de tag saa fie na family ni betimi agina se ye ma won kosa wade eno de omo wo ho kwan na wo hwe de ehu wom se eyade bi asebi ye ti se bi a health wise eyi yade no ne saa nyama no na wan hwe ye na ubu so na wo kɔ nana nti awade ni mu no se ekoba ne se meko be ma ne be ye me ho ade no meja mena mu bia ni ho kwa ne betimi agena ama be ma na ye me ho ade se eye oba afemu no se o ma me ni ho o papa ni ho a o ma me firi mu de odi ade wo odi o ma me ade wo ho won e begina o papa firi mu de odi ade wo ho ono ne begina ama ya ye wo ho ade eye be ma side nso a mema ne de no etobre bi wo ho no ma ya na akoye daisi kakra ene se mema nye nipa bi omotade wo ho hyehye abusuam odu bebi a no wa tena ho kokra sauti ase enti ebeduru ho no ubehu se family no obekọ oni obi betimi aye kama wo family bi nipa ba akopɛ se nipa no woni ne beye bibia na nso eduru time a ye begya wade ne de onipa a wogina mu anase wodi o papa de ono ene kokoye na ekoba se bi a ye kan na ye baabi na nipa ni ho de a ubetimi achusu obia wo abusua no mu unnua wo ho a ubetimi akoye wo fa wo ho obia abusua no mu no especially ya na omanyini na ya na omomfa saa ne ma no ohun se nipa no nware da na ya na eye yi kakra so waware pen ana se wanyini a ya na saa ne ma no nheda enya ibia but esese abusuani baako bi eka ho sanity afa ye nhwe bibi se obeka se na obisa me aware no se nipa ne pese oja aware a ya yakode ni abeya de nipa pese oja aware a pe wo ye be ma de a wo ba wo na wo ba ye beji awade no wo na beji ye wo na wo de nsa ne ba e na nsa na wo koso a wo ye nchen de wo boa aware no wo ho sansa ne ye nom fase no na ukọ ye na nanu mabusu apanyini anasa panyini wo fie no ne mpaase sansa ni nyina gu ho nsa de age ma wa de wo fie gu obi ani ba bia ne de da tie wo ho ye de ye nom ye si ho na emom se wo pese wo sansan wachi na begu awade na agi se wo kofa obi ba because ensa na aba be create some bond bi between the two families enti wonko a wontimi mette saa sunsum no mu agi se obi foforo ka tie se kona kofa obusu panyini bra kona kofa waja bra na afedi asi no aware agunkuro emebonkuro se wo ye oba ena opese obu awade na ma nchrew se obi di ade ma wo na wo mpa wotimi na ade saa akoma no yense no enti awade na me pene so ma ebe ne kode no ne ekoso no mani nye ho enti me de ofa mintimi nware bi oso nware bi wa he wonsan agumpa na se kofa wade e fakọ nyamnam de beko oba na de na de beko enti wa na de beko obi ani wachi he wa hu so obi ko na mi bi sa so wa hu se obi so okogu awade ama obi edi na chida
enti wa obekọ ukoduru ho no mu a mo nsa mo de ba ye ni asa hwe aware na gu nya de san si ho a afehwe obi timi suma so fansa nko fansa nko ye ba ya fansa ma na de na asan de asoma ene na meka cho say sa ensa na ye de ba no eno ne ade a bande sa family ni mienu mu nipa mienu no esa nsa no na e bande mo fa ni agoro eno ni ade titiru a e wa awade enu ti ese fansa brafie wunya de nsa ba wa be part of the family enti sa won sa saba baka won kan ye ho bio titimu aba to obi timi ese me de ese de siti e bia ye kan kura no awade na okoe no be ma ne nye nanso na ase agine tum na ase hwahwa no since me de esa na tedi ama me no me kwa me fere se me yesi enti sa na tedi ana wode nsa na soma obetimi de asoma akwa 2 years this one timi mfa nsa no nko akwa ni timi wia koduru fie ho o se akosua manu na se me mfa nsa na mra enu anu no wada na ni ebi kwa akwa be ka so ntimi nsa mfa nsa na chi nko no jasi ono wada no jasi ono oko na emomu kwoto maame no na se maame ne pewa asem a obetimi aka se ye nyensa no so asa de ama akwa no se fa ko obi o ho anensa timi koburu mpre du yenje ade ntia wo pena asem ana sen sa ne tie ebi o ha ye mpese awade begu because the one egu na ese efie ni din enti yenye sa woti ase ha enti se nipa na koba obi o ha nso a ebi ani ku osu bi a wo mpe me pese be mani jai na nsa no de nsa na kọ okwa a yes yenye ni asa na esa achi obi o ha heda no di hunu na be ma no di hunu na be ma o meja awade na de koba na wudim nyame anya wadom na yesomo a na ada wo bekọ se ya nsom mpo na efiri wo nsa hwe wo se ekrimu fie ho no ma ya je nsa no enu achi agise ukoyi musuo wo nsa na apai no anti sa wan hwe ya awade ekọ awade nya bio na ntimi koto foforo so betima to foforo na nka de me say efie ho ye mfan sanko obi sane ya de bre wo no se wo wadwe mu da ho mfan sane nko ho sa bio ko bibia betimi asikikiri na nsa na hwe ho panyan menje meje na gura wa na asan waje wani so atiase enti mfa nko kura fanko sa wade no betimi aye ni bibia mana ye yi a fanko nyabotre na tsena ho ena ohun se de ya na esi akoye no obi be ka se ade nti na ye beja awade na nipa dom ena mfan kosia ena se me se awade di nyina ye nsa na ye de bre wo no obi ebe ware minua ba ako na wo mo ba wo so mo ya asofo adan ya wo mo de wo mo mfan sam se wudi sofo da be ina ko fa me sa wudi sofo da be he Paul ka che Bible mu Paul kan se bo se monfa won amamre kwaso na ntete won Kristo sum amamre ne nton kwene tuntimi ntuma amamre ntwene se wo Kristo no ye nyina ye sum Kristo no bi but wo se emra no wa metu anwu dabi o se mu kena tama no nten wo ye maye no na ye ni nyame kasa na ye kofa na wo hin eye mamamre eye mama ne wo se kofie ho kone kotua wabuade bibi kotua bibi wankase kotua mpredwan du wankase kotua yotabna du dabi wose kotua abuade ntimi fie ade a megie ni de mabuade ni eye mabuade ne nsa no nti asesa wo ye mese monko fa me nsamra me munya ready am de monsole nko enu ni awade no ntimi nyi film ani ntimi nyi film Bible ne de wo de baaye say wo de bre oba no oje no no akotena but awade no eye nsa na wo de ba no enu ne ade a edi adanse se wo abafia atiase nana ma wade ya tena se fefefe bibi ansi but me ho kani afrim ebre ben na busua betime agya ma wade ama ma de me we nim say okwa awade ya say for better for worse nti ewuo no kwa na betime ade entem
sanity so woni nya ba wia eno no asarefo na ka ne saa o but wo ba yen amamre mu a so wo ba fie ho a waka fie ho ntimi nko bi o e kire wade ene agi se wo se efie ha mentna bi eno ena se nipa ni firi mu a ye kuna mawo kuna no ye di ho komo na no ho na ba ye kuna wo ye kuna ni wi a wadi kuna wodi kuna ni wi a wa ware kuna wade wadi kuna wade ye de be mabusuani bi awade anaze wa fa wale no so anaze sen no hwe se uba efie ho na be ma ni firi mu a process no spiritual cleansing na ayeye no de di kan ohun se nipa bi a wo sa situation no obi a pese oba be console no chichene re yes ara chichene no obi be pese obe so wonsa asante amambre mu ni ye chiri sa kunani ye nso ne nsa ye nchia no kunani wo nchia no kunani wo ni form aduane kunani nso sikam ane enti sa bre na owo mu no sa wudi sika na ebe da na wuntimi onsom ji sa wudi mani pafofo nti wudi mani pafofo na dance e ba ho wuntimi me so ne nsa na watiti ne nsam ya gidi sa na tie enti eduru ho a so ahwe a ene ya na omo de flowers ahye pansa aka ne no ne ye de ntoma kuri wo ho ntoma akuri wo na wo nsa hyem so obi ani ho kwan so chiawo obi ani ho kwan sesa bia mu se wodi sikampo emmaw atiase sauti ase ekunaye no yensem bebre na bi ehu na ya na me mpese me go into sa yin sa because obia asama make obia se bia mamre kwa so ye kuna ma no bia make oye dance ni ewo gidi ya anye eni obeka sente sa but no kure ba akopɛ asante amamre mu de sa na eye kuna na hwɛ nyankopɔn ye wadom ne esie ba ma ni wia afeye bu akonta no ne yafrew enu nti na esese efiri bre a ba ma ni be firi mu sa woni ba ma ni na ti a ni bi bia esese o hweso yi because be bu ho akonta bibi bia efi na taade a wo hye so ekosi na japade last ne ma eda ye besie ni be wie abusua betena se bu akonta no be bu ho akonta na wo de ahye obi nsa mama no so ato aso ahweso sanity tiase na kuna ye no mu no abra ye gu so aye ya amamre no abusua no mu no ye yi obi se nipa asomasi wo na hwe no maye se nipa no obebo akonhoma se nipa bibia wo hia bia o na beye amamra kwa so no na bebre usika mo wadi kuna to ono na behwe waye bibia wo behia se fie no bibi kakra wo mu a wono na be ma usika mo aye wo ne ma esesa wo ye nyina enu ntina me ka cha o se ye amanne no wi a ye ji utumu a ansa no abeye saa abonten de no chese ya ji watumu ha no ye wi asika ne ama usika na wo de aye abonten de na mana ye fe de wo de be kan wo ye bi a me pese eye fe net se mia manim ne mabusua ani mi kunu anim ne mi kunu abusua age amaja to ne fe so ne wa pejam ende wa na ade bi be kan wa wasem na ye wie a abusua na bu akonta no ye bu akonta ni wie a ni afrew se anya ye bia be ma no wo bibi wo ho a wo be ka ama obi ati ti ho na wo be gina ho kase ebi a me kunu ti ase menini mienu ekobo obosia e wa asomasi ho yetua aye ye ntua afe nso ye di bibi we na japade we kokofo we ye di kosi awowa ekwaji we ni nyina oba no e na beka wakonta buo no mu na awo no enti se kunani ni ho a ye muayi ase akonta se kunani ti se kunani to wa kyerɛkyerɛ niema mu wa kyerɛ afe wo wi a ebi a menimi kunu
Yanso yete no yakwaye afuo bi wo baabi. Okay. Afuo no ewo ha. Na wo de ato abusua nanim. Wo kyerɛkyerɛ abusua no ejapade bia be ma no ewo. Se wo ye ma wo, se wo ye de ni nyina wo de beto dwa. Na wo wia aka se bia wei de wo de ma me. Ni abisa se dansini ne hwan. Se wo de ma wo no. Ai se obi a kyewade a asante amamrem no utu so nsa. Tinsa utu ye dansini eno ne nsa no. Na just dansini obegyina ho se ade we ye de che me no. Na odi nipa na aba. No aba begina. Once aka ne no ne ni nkrata asem. Na dansini na ye bukatrema. Eche be enne na katrema adane. Enti sa wo hwe a sa abre no na ye butakrema. Enti takrema di adanse a eno ano no. Eho no na oba an beka se bia we eye media we ye de ma me dance ni na abusua na ate ase. Afa wo hwe obi wo ho a wanye nkrata sem bia be kan se abre na nkrata ni ho no na oni dance ni bia enti eho abusua na abegina ni abisaw eye ne ma mienu se obai woni ni kunu abre na o ma page apade se wanye krata ye kan se wanye wo ye wo na ne ye no na wampedance ni bia amfa na japade a nhye nsa se oba no nso awufie ha oba ne bra wa bre no ye mpe ne se ye be kase wonko abra abusua na anya hwema no se ye kase wonko ye ntimi mfa japade ne mma no enti sa na tie dia ni afrew ni abisaw ye de ato abusua nanim se sa abre we ekure eye ni pasumesi woni ukuru mabre na se be ya enkoda na hwem ene ade emme ya ade so emma enti abusua ni bisa se wo be kwoso aware yen efie ha ana se wo be kwo enti se wo ka se wo be ware a eho no nya afa na ye kwa ya ohu ade foforo ya ware dada eho na no na yatu pada egumu so na chese efie ho aka ho na de odi ade no ono na eware wo yituma sanity de odi ade no eware wo se na ukunu wa de wo no ane ba wo mpede a wo se me ntu aso bio obi ho a wo se awade no me kunu na me do no ona de me ba afie ha de se oni ho intimi enware biu ya na sa anema we si hwenna ebi aye kan efi okọ ba ayi ohaw ni amane bebre na mo de fam ti e ba sa aware no nipa ni wu a wase me kom ba bi muni ni kuna ni ye bi muni ni kuna ni ye muni mi ani ni ye bi aba me cha se bibia mo chese muni no problem a onware obekọ nti eno na abehu se abusua no esese ija akwan ti bibi kakra bi e de ja akwan eno na to da obo se na nsem bebre aban na me kunu do ye me kunu pre ni kunu ye se na abusua age na efiri wa nkasa because be ma ne be ya ade a eno na Rollins this interstate succession law by ade ba akwa ma me kun adu de be kan no no na fight sa ade no e ma emenne se wonu kunu ye adwuma wo chefa wo yentimi nyu so ya wulu wa anya wulu wo chefa wo na obi ebisa asembi se be ma na wo ware no kase wontimi nware wa obe ne den ma me nche wade on se free bra be ma ni free mu nyina no ono na be hwe wono no ye immediate person oben wo de to so bio obi o ha yetimi yi oba na wonye sa de ne ye hwehwe be ma kro be wale idi kama oba sha ase na se na be ma beto aso ti wusuban anu o mo bedie se de anu o mo be ye e be ma aka so ho aware no me ware no anawe de me wa obi o ha oba n betimi aka so o me nka me nko ba bia but be ma ne obedi ade ansimi nyintu kire se me kire wade bi obetimi ebi a media me pese me ware o ma mienu ebi a no o yire ba akọ ho o se me ntimi ware ma mienu enti eno no eto da abusua no ye ye nhihye bi ye di kan no kasa wogi tum se obeware nipa no in case ti wo so beji atum
obi ho be gya tumba to no unye bibia da ba wo hyew be hyew sa ne yire obi won so ogye tum obesa ni wa kompam atoa so abe second wife aha esida amamre no ye nchiri eye amamre ne be part of ye culture no enti wa kefie ho na no na obi bisa sankata asem se bia mikru me bia me ware no me ne na ye certificate yes ya kwa aban mu aban mu ana aban mu no ene ye be koho no ene second one ye de beto so na ye say ya hwe afie de no fiti ahyase be si na wie ye be ma na firi mu ana ba na firi mu no kwan a ye fa so tete mu ntemu ho ne de be sam ya te ye ho ase pa ti say be wura court wo no ene na ye judge your lawyer ye beto so everyone wadaroma nkomo na ya wo de pa subscribe to your channel na ma ye wate adaroma subscribe my like share comment mo bia enya bi enhwe na de nkomo second one it was a wanya ho ntia se ye hye mo bia esoso enhwe bi me se ye wo owo abrempon wo ya Kente Palace be se ne Kente egu machi a efe kwa de ope no hye da zoom ni twa ana se de wo phone so no keep na fa send na numbers no na afi onye hu dwuma emfa mo betimi da delivery kwa be bia wo bia abrochire nyina na na send the community me kwa buche next month na na be send me bi wo ma me dey me nyoma sa pepe ni di enyuma adama Nyansa Port TV so enie yemfa wo sia for the next segment no emfa enter also owo Brimpon Royal Kente Palace and Services and American for the amount kanina ne ebre ne etempenten kwa obi a wo bedi hine obi a wo kwa yie wo Brimpon bi wo kwa Brimpon yie cha chao Kente papa bi edwuna sa edwinsi dwune so ene agudie empempran ma Toma wodro ahoniebodombe wo bag a yede gi aware donu a yebo na so dem mu nananom kepo a wo mudi wo no nsa wan papa bi enchansi ni nkonwa a yekọ haye na yede ekoye yayefro anase ye wedding ohima wo fa ho a ware da no ama ho ayefe ahosiesie ni nyina wo ye ohina yesiesie oba be waro ba ye be fa wo yesiesie ho amo afa ho seteten na wo de akọ enu nti entwani nhwe ba bia eye yie na wokọ na dress si fom na dwam ne ehu se wo hene ene wo bayi ohima na atie si fom a wo bayi dia ene eye owo Abrempon Royal Kente Palace and Services ya wo Santase runabout wa eno ena me kan fo ma wo Asantema ajaboso Ghana ajaboso ba bia wo bia mesro number na gu screen ene no fa na ne nkita wo kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enya nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansa po abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya